Yebom Paye. Okronkuni, when a to me any munyam ye wodia. And that was said, and then also, I may acquire Amayabonim in the Messiah Bay, Ubishra and Sani Yako. And that was it. It was used to dim. Amen. The young pastor said, but they did not some concon, it was so ACA. And I heard be a fellow said, and Petu, near. One other Sakasani be pen, and Petuyo. One Madame Samame, a beate pen, be no antepen, or other. The can be pretense. And then a person can part one. A boy be you can't impetunia. You better take me up, boy. Now, I did be a coso or viase, abrabum, a Chris of Fumu, and then Oma and a Chris of Fumu. Bible monso, I am a brainwa womb. Now, you better said yet here. Now, if he said ye NC Mfata, or Radianimo, in that answer, you are quiet. It is a viase abrabumua. It is every aspect of life will be an Indian, he pet me a pretender. Your social life, religious life, it's a Dawson, our Rufumu. When you're not making Kai who wants more, 2 Kings chapter 5:25. So, I'm on also pretend so uncle baby, or you know, said the uncle baby, then so no uncle baby. And Nipa pretended the home from Mo, now from Mo, if we are Abrabomo, and Radimu, if we are baby, any petty pretended. And they can't pretense, and that will be another pretenders, or more a pretender. And Petunia, you can't be a and Petunia, not where I say, any panel, what should that I be? How many pebia did they say at the Sa? Now, so be crown enter Sa, nor did that any panel. So any panibia or Timpubi or our Najunechi. And the Abia, woman pebia did the enter Sa, and the Abi, woman pebia and the Abi. Nanso entesa nti yabanya mesumwa ebi obi ye no so tinini ana gidini anampo we ni papa no wonye nti e ka pretense dia pretense is an action or a way of behaving that is intended to make people believe something that is not true. Ye bibia mani pa bia agye di se ebi aye ni ye bi ana ya brabo bi no kre nanso ebi a entesa tini pati me pretend nti yenhia no so bebre pa me msa asem no gosie no ebe boy bebre pa nti pretense no ade bi ekoso mpetu ne ye petu aye bibie a false reason or explanation that is used to hide the real purpose of something. Ye baso emema mfato bebre ni akonyango pa asemu nipa bi ho a na oye bema na wadre se oba uhunu so yo ba but oye bema no or hide say de wotie or pretend to uhunu say de uhunu se address pa ye pa say oyo ba na ekuri but na onye oba nse ne ye ne bibia so oba sa na pese kire mo. And every pretender has a hidden agenda. Obia obepetu aye and ye bia no ya na o timpo bi e wona adwene mu. The pretender bia e wo timpo bi wona adwene mu a ono nko a nanim oni nim de nti a all pretender ana oye ne ho saa di onim de oye no onim de be firi mu aba de ye ka say ban say mpetuna gas will be mpetuna obi naaye na wa hyeda aye ne ho se wada ene fe nse mpetuna nipa no wonaaye enso aye ne ho se wada no ne de onim se wonaaye but wo de ohunu se wada o hwa nkromo ohunu se wada pa enso no bo wonaaye ene wa pretend ade bia ehu bebre na ya na e wadwene a nipa bebre no ade yesa de obetuma atepepe pese wada obetuma atepe yi pa obu ha onyare obetuma ye ho se de wo yare pa ibehwe amon se de onyare no nso ye no nso yare ni nyina na mi se yare suye no be yi na di so obetuma atepepe pese ebi etesa nso o tirimpo bia e ma na yesa ebi kura na nkam efie kura na wa nka aduru ono na praso ana se aduru se ono ne de so ne wa patu ayare onyare kura o
enso na say miwu but obi hu a na nte saa ti e won petuni ye bebre no a na e ho ti enti every pretender is an actor. Obi o pretend be an or your actor. Pretending is an acting. The nipa no active falsely. Or active falsely saying pretender. Some you know say actors. Or more in senior I don't know. So or more ya won't say buafu. Won't say be why no I or hene but no you know or acting. The engine so pa until you can't you say any abeje radio dia yes nyankopon no. Ye be yi sa na ma na free akwam. The young so pay pa say be an actor. Obi act so or act an act or appearance that looks real but is false. Obi me who say nipa who say oh dear say they will see na ho no aye pa aye kan na so na nte saa ti amanipa hu yehu nipa bia bitma pretend obi bia mu aware mu adwumaye mu ene na mfontam bibia yekọ bible ne behu bebre menim se ebekọ bible mpa ne behu ne bebre nipa ne de onim de nti a all pretend de na onim de be free mo so aba every pretender bia ehu no se inwardly ni mudie de oye no ente saa but outwardly nso de oye no so nipa hu se te saa nti ne ka so obi pretend so we nyamsom ni obi pretend so oyegidi ni oyetini ni a ono ani mudie inwardly ne de ohun se ente saa but outwardly ne anipa ani so anso de ete saa na saa nipa no oye pretender nse na your botai bebre but real or genuine person bi ade outwardly no and inwardly no de say de ositie wani suo no saa pepe na ote e wakomom to oye real na so won so real bi bia kan say de wote e woni pani so nipa isi hunu bia or ate anya de or ate he is not acting falsely no or acting na bra born ne kasa bi bia wo ye bia no aye no correct ye no so bebre pa nti so bi sheda petu se obi sheda epetu ye ne hu bi bia abre bia no ya no or de say de wote pa no sie na waye ne hu nipa wo fro say de wote pa ne rare character na say de wote pa no or de sie nti nipa timi se no ho ene na kwai na ne nsati mi aka bi ana ne botae bia enintima na ye ne ho saa ti ewiase yetimu a ye kwa ye ba nyina no ye Christopher betima patu aye ho ye ni betima patu aye ni ye bi adi ewiase fo no timi ye ne saa na ebe se mpatu ni ye ebia anye kora na se ni ebi ye na me bo a ebe hwe ye won personators we bring na ho ne won imposters obu ho a onso nyankopon no ayen so onso nyankopon obu ho a onye so ayen so woye why no so we gidini nanso no bi no oni agidi fo na ekọ na omoba on so why no ho gidini why no ho saa to wa pretend ko obi kura na oye bema na asori bi a oba bi wo hu oba bi asori rum saa asori no so e bi a se emu ma no ope bi aware na so onye che saa church ne member onye member omo nwa tini on so abese mu wa pretend ayen so on so agidie ono so ye ne ho se de omo ye bia na omo koba but ni mudie won sakrai but wo botae bi and every pretender has a hidden agenda to the entire why no saa no oye botae bi and in saka oba ni wi a ho na be hu sa fe di o pretender ye afi na be hu ni suban pa okura so dokra afi aso dokra otwe no nko bio mpa ye wo mo bia afi bibi e fa nkwa ho bia na hu hia ne bio wonya de obese onya enti pretender bia de ya na obi pretender ya o botae bi a otumi ye ne ho saa every pretender is an actor obe atekama pa ye unhunu said the wote kura yenye very careful so obi am pretend so yete ni ye be ko bible mu obi o ye wudini oyamamfo wo ye kromfo wo ye bosonsum ni ba ye woni mu afi nso waporo afi onye ni papa nanso bo nso oni atenefo enenam to bo nso wo ye ne ho say ni papa wo ye ne ho so wote ni but nipa na ankasa no ono ani mu de ohun se onye yenye very careful in the sana medical canon say very very careful pa ye pa nipa de agenda pa no a manipa e dey pretend no nanso obi pretend ya obi atia ne bre bia na unhunu obi atia unhunu obi pretend ya ne mo ebi won so abehu na nanso ni nyina no
yɛbɛhwɛ de yɛbɛtumi ayɛ a ɛbɛboa yɛn wɔ yɛn abrabɔ mu. Yɛsɛ sɛ obi pretend a ɔde adwene bi asie wɔ ne tiri mu ɛna ɔyi ne yɛ bi a adie ama nipa bi agye n'adie. Nti unhu nipa no mɛka sɛ bi a sɛdeɛ nipa no wɔteɛ paa wɔ ne kure mu sɛdeɛ wɔteɛ paa wɔ ne kure mu paa unhunu yɛhɛ no nso paa yi o. Nti yɛnyɛ mabɛgye Awurade adi a yɛn nso Nyankopɔn no yɛni ne ewiase nkɔfo bebree no abɛpretend akyerɛ yɛ wɔ abrabɔ mu ɛde adaadaa yɛn ɛna yɛn nso yɛn gyidifoɔ nso yɛnhwɛ sɛ yɛn nso yɛn pretend deɛ ewiasefoɔ deɛ ayɛ ma. And he said, if you do something under false pretense, you do it when people do not know the truth about you and your intention, the truth about you. Say that what your power no kurumu pa no. Any adrenia, what you be no. Didn't so be hunu. Ti Christopher wa, yamma di bebre pa obeti no nante. Ye kwa ye gidifo ye kwa ye be nyina no. Obeti no nante. Say be kwa no a opwasem odo. Nanso no na inwardly pa no obetuma sra kyerɛw but na ne mu die yetum ayɛ ma wo wiase ayɛ ma wo Bible mu. Ti nyɛ very careful pa ye pa sɛ yɛwɔ imposters bebree no a hɔ obi betuma ne ho sɛ doctor mu nyina mu nim saa nanso no medical school ka onko bi da obetuma ne ho sɛ lawyer na no but no onko law school obetuma ne ho sɛ police ni no fa police for ta ade ahyɛ no act sɛ police ni mo so ɔno so yɛ soldier ni ɔyɛ nurse but onko nurse training bia obetuma atepa ye pa sɛ bebi ɔyɛ teacher ni nanso no anya de bi kwa meka sɛ onsi onko training college bia ntia na nipa timi pretend why imposter na sɛ de ma nipa ne ho saa no o tinimpo bi e ma na ye ne ho saa na ɛden sɛ obetimi ehunu sɛ onye police ni ɛden anya ɛden so mo nso onye soja ni no ɛna why ne ho saa ɛden pa so mo nso onye onipa tin ni ɛna why ne ho saa enye very careful na megidie sɛ Nyankopɔn ɛna na don bebree no abɛboa yɛbɛkɔ Bible mu. Ti Bible mu de nipa bebree no ɛpɛtu yɛ ɔmo sɛ ɔmo yɛ atenefoɔ ɔmo suro Nyame ɔmo som Nyankopɔn ɔmo do Awurade nanso na ɔmo pretend na botae bi ɛwɔ ɔmo ne yɛnkenka Nyankopɔn asɛm kora wɔ Luke chapter 20 Luke 20:27 yɛhwɛ pretended spies bi nso so nkurɔfoɔ bi a nsrafoɔ bi a ɔmpɛtu ɔmo ho yɛ sɛ atenefoɔ nanso ɔmo nyɛ atenefoɔ wɔse na ɔtɛɛ no na ɔsoma nsrafoɔ bi a ɔpɛtu yɛ wɔn nim sɛdeɛ wɔyɛ nipa tɛnee sɛ ɔnkɔpɛ n'asɛm na wɔyi ne ahyɛ amrado mmara ɛne ne tumi nsa na obisaa ne nsa kyerɛkyerɛfoɔ yɛnim sɛ wokasa na wokyerɛkyerɛ eyie nanso ɔmfɛre wɔ nipa biara nim na wokyerɛkyerɛ Nyankopɔn kwa mu nokorɛ yɛn ho kwan sɛ eyi tuo ma Caesar kansare anaasɛ yɛnyie na ohu wɔn nkɔnkɔnsa no ɔka kyerɛ wɔn sɛ momfa denare a ɛmɛkyerɛ me na hwanfo ne atwerɛ ne ɛwɔ soro yi na ɔka sɛ ɛyɛ kansare na ɔka sɛ kansare na wɔse wɔn sɛ ɛneɛ momfa kansare si deɛ ɛma kansare ne Nyankopɔn deɛ Nyankopɔn na wɔntumi anya n'asɛm bi ansɔ mu ɔman n'anim na ne mmuaeɛ no ɛyɛ wɔn nwanwa na omua wɔn ano. Praise the Lord. Good. Nkurɔfoɔ yi ɔmo yɛ spies ɔmo nyɛ atenefoɔ ɔmo yɛ nsrafoɔ bi na ɔmo yɛ na ɔmo ne nkurɔfoɔ bi hyɛ ho sɛ ɔmo nkɔ Yesu nkyɛn na ɔmo nkɔfa ɔmo nya kwan fa no nto amanneɛ mu nti ɔmo pɛtu yɛ ɔmo sɛ nipa bi ɔmo suro Nyankopɔn a ɔmo yɛ atenefoɔ ɔmo Nyankopɔn die ɔmo gye Bible di ɔmo so Nyankopɔn paa yie nso adwemmɔne na ɔmo ne kɔ Awurade nkyɛn nti ɔmo ate ɔmo anka sɛ nipa bɔnefoɔ ne yɛbɛbɛ so ahwɛ daabi sɛ nka ne nka woni problem ne mmom ɔmo yɛ ɔmo sɛ atenefoɔ paa yie paa sɛ ne mu no ɔmo kɔpɛ ne bɔne na ɔmo kɔpɛ n'asɛm na ɔmo kɔpɛ ne natotoro bu mu na megidie sɛ onipa so oyi n'anim ɛwɔ bɔne ho a ne ho nyɛ hu sɛ ne mmom deɛ ɔwɔ adwen bɔne na wɔde bɔne sie no ɔna ne ho ohu sɛ amana da hɔ na wohunu deɛ a sɛ wonkotom na mmom sɛ amana da hɔ na wɔanhunu deɛ a ɛna aba akoto mu spies yi sɛ wɔmbaa Yesu nkyɛn na ɔmɛka sɛ yɛbɛpɛ ɔbɔne yɛbɛpɛ ɔde wakɔhyɛ amrado nsa
na fi yɛde akɔto afi ase sɛ nka ɛnyɛ problem bio ne mo di ka asɛmpa kyerɛ awurade ka awurade ho asɛmpa pa yie pa ka sɛ yɛnim nsa wo yɛ Mesaia no wo de wo nkyerɛkyerɛ ho te wo nkyerɛkyerɛ de sɛ wo kyerɛkyerɛ yie pa wo ka nokorɛ pa nokorɛ de wo ka nokorɛ pa ka wo nim sɛ wo de wo fi Nyankopɔn kora nkyɛ na ɛba keka nsɛm bebree kyɛ sɛ na nanso wɔn ka wanyina na adwembɔne wɔn de ka ɛde ka ɛ obi nso betumi de adwempa ka wɔn yɛ mo sɛ de wɔn yɛ nasuafoɔ wɔn gye ne die pa yɛ pa wɔn yɛ atenefoɔ wɔn gye ne die pa sɛ wo de sɛ wo yɛ Nyame asɛm pɛrɛ pɛ deɛ wɔbɛka biara yɛ fa na deɛ wɔbɛka biara deɛ ɛsɛ obiara de ne ho hyɛ aseɛ deɛ wɔbɛka biara deɛ nipa brabɔ mu deɛ wasɛm ne twa toɔ nipa biara brabɔ mu ti deɛ wɔbɛka yɛ fa na deɛ wɔbɛka biara yɛbɛtie gɔnso sɛ wo deɛ woni Mesaia no wo Nyankopɔn asɛm pɛrɛ pɛ na yɛdeɛ yɛbɛsɛ yɛbisa wo ka yɛdeɛ yɛfiri sɛ nti ɛho kwan sɛ yɛtua toɔ ma Caesar na yɛsua biribi afiri mu o yɛdeɛ na nka sɛ deɛ wɔbɛka biara yɛbɛyɛ sɛ ka yɛdeɛ nka wɔadwene sɛ ɛtoɔ no nka yɛbɛtua ma Caesar no sɛ yɛde ma wo a ɛma de Nyame adwuma a wo Nyame asɛm a yɛdeɛ nka yɛyɛ ready sɛ nka deɛ bɛma wo mohu deɛ ɔmo ka ne yɛ sɛ akɔyɛ de sɛ but no adwene a ɛtae deɛ ɔma no ɛka no akyi no ɛnyɛ adwene pa obi nso betumi aka saa sɛ yɛnim sɛ wo Nyame nipa wofi Nyankopɔn nkyɛn na ɛbaayɛ wo Nyame asɛm pɛrɛ pɛ enti yɛdeɛ nka ɛto a yɛde ma Caesar no mede saa to de ma wo obi nso betumi de adwene pa ka saa na ho ɛbɛyɛ dɛn na betumi de hu obi a ɔde adwene pa ka na obi a ɔmfa adwene pa nka ha sɛ yɛdeɛ ne nyɛ sɛ Awurade Yesu no sɛ ɛkwan aba ne ho a ɔsɛ wɛne momfa sika no ma me na memfa nkɔ Nyame adwuma ɛhɔ a ne yɛso no mu sɛ ɛto a yɛbɛyi ama Caesar ne nka bɛ sɛ yɛyi saa atoɔ ne ma wo Caesar no nso akɔyɛ Rome ɔne di Rome wiase nyinaa so a obiara yi tuo ma no Israel information ase a ɛyɛ information sɛ wontua tax ɛma no nanso wɔn kɔn na ne sɛ kyerɛkyerɛfoɔ wɔn kyerɛkyerɛ ne sɛ wosika no kure deɛ enti sɛ yɛmpo ɔka sɛ Caesar koraa no ma yɛntie ne bio koraa no yɛntie ne bio sɛ wo efiri onum ba sɛ Caesar koraa no ma yɛmfa yɛn ho nsena ase ne mma me yɛnni so sika de mama no biara no yɛmfa ma wo a wɔn de bɛma wo ɛpɛ sɛ ehunu sɛ yɛyɛ ready koraa sɛ de sika ne bɛma wo hwisi Awurade sɛ ɛne ɛfɛ sika ne bra mfa sika ne mmra obi nso maka sɛ ɔn sɛ onipa tene ne bi nso ɛne obi osuo Nyankopɔn nso betumi aka saa na deɛ ɔkae no nso no na ɛfiri Awurade nyanso so no wobɛyɛ dɛ na betumi ehunu sɛ deɛ asɛm asi kan ɛne deɛ asɛm asi kan woka kyerɛ sɛ yɛntie Caesar yɛntie ne bio hɔ a ne de ne kɔ ɔse ɛtoɔ no a ɛyi ma Caesar no ɔne yɛmfa ma no hɔ ne de ne kɔto ama ne mu ɔse Caesar koraa no ɔyɛ kɛseɛ kyɛ Caesar koraa nti Caesar koraa me yɛntie ne bio ɔn sɛ saa nkɔmfoɔ yi ɔmo pɛto yɛ nipa ɔmo pɛto yɛ ɔmo sa atɛnɛfoɔ nti ɔmo kɔtu amena wɔ Yesu anim ɔmo kɔtu amena nanso Nyankopɔn aba ne ntu amena wɔ n'anim ɔmo yɛ saa no na ɛsɛ nka Nyankopɔn sɛ Yesu Kristo no ohui deɛ mi tumfoɔ no maka kyerɛ mo sɛ yɛ abrabɔ mu nipa yɛ na ɔmo kɔ na ɔmo ba abɔnten ɔmo ayɛ na ɔmo ɛyɛ adwuma baabi biara sɛ ɛkwan da wo ho na sɛ woyɛ nipa a wopade yɛ ɛfoɔ woyɛ nipa bi a oni di sika chi a yɛsum sika fidi a ɛbɛyiw Yesu sɛ adeɛ bi a ɔnyɛ nipa a ɔno ankasa Nyankopɔn ne edi ne kan wɔ n'abrabɔ nyinaa mu ɛna ɔpade yɛ ɛfoɔ ebinom obi ase a ade yɛ ɛfoɔ paa no ɔmpa ade yɛ ɛfoɔ wopade yɛ ɛfoɔ nso fidie bɛyiw ne mmom sɛ wona wokyeakyea wakwan nso a fidie bɛyiw ne mmom sɛ yɛmpɛ sɛ fidie bɛyi wɔ abrabɔ mu deɛ a ɛwɔ sɛ abere biara no yɛyɛ nipa a yɛyɛ person of principle kyerɛ sɛ nipa deɛ yɛka no yɛdi soɔ deɛ yɛne ankasa we stick to our words sɛdeɛ yɛsi ɛbɔ yɛn bra sɛdeɛ yɛsi toto yɛn akwan fa no saa pɛpɛɛpɛ ɛna wɔ sɛ toto yɛn akwan asɛ mɛka sɛ ɔmo kɔɛ no ɔmo ka sɛ o kyerɛkyerɛfoɔ yɛbɛ sɛ afei deɛ wɔsɛ Caesar koraa me yɛnti ne bio koraa yɛnti ne bio ɛne ɛyɛ na sa wo deɛ wɔbɛka bi ayɛ fa no a obi nso ntumi nka saa anaa agyidifoɔ no wɔn anim Nyankopɔn asɛm anim nka nkyerɛ Yesu wɔ Nyame asɛm na deɛ wɔbɛka bi ayɛ fa no a ɛyɛ genuine sɛ ka ɛtoɔ koraa no a yɛde kɔm abayɛ koraa no yɛde bɛma wo obɛtuma ka ne saa
enye fidie bi na wonsum awurade na ebi nso betumi aka na saa nso a yesu ne fidie na sɛ yesu no onye nipa bi a onim de wɔyɛ ɛne Nyankopɔn nkonkron edi n'anim a anka asɛm to no nanso obi biara a obesum yesu fidie obi biara a obetu amana wɔ yesu anim biara no sɛ de tie biara de ɛnome ɛne duabɔ de ɛmpa ne fie de awɔ na abrabom because yesu no oyi Nyankopɔn asɛm prɛko pɛ botae bi nti Nyankopɔn de ne ba wiase sɛ ɔmmra ne nipa mfa no so na ɔmunya nkwagyeɛ nim sɛ yɛbɛto asɛm no so deɛ meka ne sɛ abrabom ade a nipa patu yɛ ho mpatu ne yɛ pretender ana pretenders no pretenders are very dangerous. They are very dangerous because say obi pretend say oyotenini a ni hu che obi a onya otenini obi ye ne ho say odo na so wono wa ni hu che obi otawo ne mo say de otawo de so won de otawo ne oyi nanim so obi nanim so otawo say ne hu nya ne mo de o de eniye bi besie wu no wona ne hu ohu enye very very careful they say no seni eni we Kristo ni okura no a eni se we Kristo ni a usum obi a fidie wa brabom ana tu na nka mpese Nyankopɔn okura ne ba no se ye kwaso na hwe kyerɛkyerɛfo se woka se ye de eto a ye de message no woka se ye nyae a umso omdi ka kan se mebre nu a de pa ma Awurade Yesu ne timi ye ne de nanso no maka se obi so betimi aka asɛm a ɛyɛ no korɛ pa ye wa brabom ti ye be ye gidifo no ye meka na se ye very careful na adwena omne ko Awurade Yesu nkyɛ no na nya adwempa ti every message ye nyina ye se every pretender has a hidden agenda na se wo no wonim obi agenda bit masra kyerɛw bit patani mu akyerɛw nanso nipa a mote wo manim nyina obi won so no ye rare te se de ohun se ɔsere no ne mu saa na ɔteɛ kyese oye pefe oye nipa bi a kyese on pretende ne bomu nyina mo kokosem na Yesu Nyankopɔn no ye very careful obi a ampete ye bɛkɔ Bible ahwɛ ye bɛhwɛ ye hwɛ nya bibi kakra nka ho ɛwɔ Onyame asɛm ye begin kai 1 Kings chapter 14 1-6 how so ye the wife of Jeroboam disguised herself also or pretended Jeroboam ire meka sorry no na fi yahwe kakre na boae o se na ebrenu mu no Jeroboam ba abiare na Jeroboam ka kire ne ire se sorry sa kira wo ho no ehunu wo se woni Jeroboam ire na kwasilo hwe ɛhɔ na odifo ahia wo ɔno ka kire me se medi oman so hene na fa pa no du ni tatere ene ɛtoa ekura wɔ nsam na kɔ ne nkyɛn na ɔno bɛka wo de ɛbɛyɛ abɔfra yi na Yeroboam ɛyɛ ne ho saa na osi mu kɔ silo na oduru ahia fie ɛnso na ahia ehuna de na akwarabɔ nti na ne ayɛ ne kusu na Awurade ka kyerɛ ahia sɛ hwɛ Yeroboam ɛba de bisa wo hɔ asɛm ne ba ho efi sɛ ɔyare sɛ ne sɛ na ka kyerɛ no ɔbaa no wɔyɛ ɔtaase no na ahia te ɔbaa no ɔyɛ ne ho sɛ ɔbaa foforo bi ɔbaa no ha ne ka ɔpretend yɛ ɔbaa foforo bi koraa ana ahia te ne nan sɛ ɔba ɛpra no ɔka sɛ Yeroboam mere bra ade nti na wasa kyerɛ wo ho ayɛ obi na me de ɔde asɛm den na asoma me wɔ nkyɛn yɛnwɔmɔkɔ 11 and 12 Yeroboam ɔse Yeroboam nipa bia obewu kuro no mu no akraman ebedi ne nam na de obewu ewura mu nso ewura mu anama ebedi ne nam na Awurade na waka na wo de sɔre kɔ wo fie na onansi ekuro no mu ara pa abɔfra ne bewu yɛhwɛ 17 hɔ verse 17 na Yeroboam yere no ɛsɔre si mu ɛkɔ Tesa na oduru ɛdan no aponwa no abɔfra ne wuye ase minim sɛ mekenkan mo te aseɛ Jeroboam ne yere ɔne yɛ ɔhene pa na ɔka kyerɛ ne yere sɛ ɔnkɔ odifo ahia nkyɛn na ɔkɔ ama ɔmane hu no sɛ ne yere no on disguise ne ho ɔnyɛ ne ho ɔbaa foforo bi na ɔnkɔ busa ne ba no na ɔmba yare pa serious pa yɛ pa na nka odifo no ɛnsere wade ma no ɔmusa sɛ bi a ɛbɛyi a na sɛ bi a ɛnyɛ yie ti wɔkɔ a onim sɛ na wɔte no ɔmo bra bi ɔmo temu no sɛ onim sɛ ɔyɛ ne ho saa akɔ a
odifo ne hwe nanim ne mo na fa etu nso nim nsa odifo no kra na saa me ne wanyini na ni afira na ohuna de yie na nso ni kan tia se hunem ani fira nko na honhom ani fira nko amen very good se obi ani fira e wo honam mu a na nke se ontimi nya vision na ntimi tia se bia ontimi nya dream ana ontimi nya revelation sana ye hia ne nso paa o ha se no obi ba ne wo nhu no nanso nyankopɔn mutimi na me betima bie nani ada obi ani fira won so na ye so obi ani fira ndi woda a ontimi so da ye da obetima so da ye ne mama nti honam ani fira no mani ka se eno nko ana honam ani fira nko eni se ha se no ofa na se omo fa na se odifo no ebia ohuna de nani afira ti o disguise ne ho na o call ne nche ne ba ne ka jan se hey asmense ni say de make de ya twa adwene so ne se se de nipa ye ye hu bia wa brabom bia no e de owurade anim se nipa bi on sa se no wa disguise ne ho oye joro bo amire pa ba de wa ye no se de onya joro bo amire ne se o hidden agenda se de bia na agenda na woni tiri mo no ne nsa betimi aka ne de woni tiri mo no se onum se omo ye ompe oye no se joro bo amire ko odifo na nche ya odifo na hwan anim na asama okubusa nso onya hu mo aye bia ne osesa no ho no we ne ho sa de nipa wofro bi dia ene ebema de wona adwene mu no ne nsa timi aka because every pretender has a hidden agenda whether it's good or bad I mean be hwe ho asem ni atoa so ha say oduru ho no a na odifo no kan ne ho asem kire no se wo afi enome pa prophet ne sane gu rade ka kire no se jolobo ni bia odu ono jolobo ame na wo be ade na wansa wan ayasa oni pa wo fro na de mu ahye no afi ne niyam na ahye ne niyam ahye no ehwa no ka kire se seni nsem bebre na wo ka kire no so mo busuani bia na mo nipa bi obewuwo bia na wo kuromu ase ne beto no owura mu nso amode ma na bewe no ne mpo wo ba na obasra mpa aba ma no wo firi me nkyɛn kɔ no a wo du krom opa wo ba na obewu on se nipa se ne wote se nipa se ne wote na sa na yesa wo ye se wo kɔ we na ewo ma se ebia no mi bekura na ebia edu wo anim de nanso wo kɔ no wampatu anya ne ho se wampatu anya ne ho nipa wo furo bi ɛna se de no wote no ase jorobo anwere no a na wo ye ne ho kɔ odifo na nimu a enka no mi wo nyina anka mu bia anka ama nanso ade ma akwa me ka kyerɛ mo se onipa se de tie bia wa brabom bia nyankopɔn hu ye eni ya be ya kristofo ya so nyankopɔn no obia ma woni bebre se ade ya fe na se ye pretend no e wa brabom ehu aye ba brabom ma ene ye pa to a mefiri ene me firi ase ne na me nsa e bia e be kan pa to ne e bia ka ho ehu pa ye pa se okoye no ana oyini ho ne se jorobo amire wa dress kama wa fatari wa frashe to okoye no anya se nka te ohunu se jorobo amire na eba no wa ye ne ho se edipa wofro wa pretend no ho se edipa wofro na nso no ensi ne yie pretenders e wa brabom mpatu ne ye wo ye kristoni a bomode bebre awade mu etimi si obi betimi na yire atena pa ye pa na otwa fa na yire ho obi kura nso kura ono ankasa kura ne ri adamfo kura pa o ena oso ne one na twempena enso oba ne betuma atese obetuma atepepe pese na adamfo pa ne ene oba no oba atepe ye pa onhunu odo bia o ewo mo ho maka se pretender bia o ate na so be ate no no adin se obetuma hu se ni pass me so o ate ana se o ye re ye mo ni bebre se ye be ya gidifo yi de aye sum nyankopɔn no ene bene ma me kwai e ma me enko ebia Herod ho asam ke be hunu ɔhe Herod no so ate ka kyerɛ nyansafo no sɛ mokɔ na me ko hunu sɛ mokɔ na me ko hunu a meka nkyerɛ me na me nso me nkɔkoto ni bi on sɛ de wo kan nya saa na wɔte odi wo kan sɛ wo akɔto ni bi no acting wo pretend ne mo nim so ebia meka ho asam so woni me sɛ ɔka kyerɛ wo mo sɛ mokɔ na me hunu a monka nkyerɛ na meku no sanka omo hia vision bio omo hia da yeso asɛm hu a wo hia vision wo hia da ye me wa ya ka kyerɛ sɛ mokɔ na me hunu a mmeka nkyerɛ na meku no a na mokɔ na mo hia da ye bio nanso o sese mokɔ na me hunu a
Mon can say, I'm some go to Nibi. Would I say, the Wakano? Would you almost say a genuine? What would you almost say a genuine pa? But or hidden agenda be no yes, sir. And every pretender pretenders are very dangerous. They are very dangerous people. Now, you are pretending, and you won't share or be your own pretender. So, obi any more money who you so obi the name so tower, you name obi a one in your corner and bar, no tower, no best, no best natural one. Why a pretender? Why any baby and who obi ever said when young upon Asorum. No one didn't say, I saw the way they say, one young will say, they are Unyamu Baby Mario, Mumman Unyabim Mare, to the Oka, your said you also did you, Yamosu, you also Casaboko, and Quionim didn't be out. When you say, no sooner, no one, yes, sir, afraid all the Cotumban in Volume Glass as Messin Besame Warrior, so or you believer or hidden agenda. Or being so much here, Bonnie Bray, Pepper, soon young upon. What did the stance and air to Tamono? Eh, na me two more for me kasa kire mo ye ma ye ane enye ane ne ye da bi nso enye da bi mo me nyina ye nsore ye be ko brade anim ne abom paye se Jorobo amire eye ne ho se o Jorobo amire ko ya enka wankohia no me o siri krom wo pa ana ne ba ne wuye eno me o de ko na brabom o pretende ye obi enye pretend de won ka no sabepe na te wa brabom de won ka no sabepe pe na te wa akoma mu Awurade hu ye mbobɔ de asaka sie ma one Awurade sɛ wode ensempase ya ma ye nso wa frase a wo tenten ya brabɔ hunye mbobɔ ne ntim mbobra pan so wani munyam ɛwɔ Yesu din mu amen. Good.